wa be ba san nketenkete dwumadi nso sade na me ka asem o surprise kese bi ofie ha e de mam ai enipa bi wo no mu a tese nyankopon asoda de nimdie bi ama no ne animonyam bi ama omo a omhwehwa ya na eden edi se nyame ka omakoma no oto nsa from no mo bade a na esa won so aye nsira ne ohema ma ye nsira ofie ha pa na anointing so be sane ansa nam dwumadi ne be kwa wiye no ene ohema asem da apono so enem ni ba betu dwa na se Ghana for de ahyema no ene e ba be hwe enipa setena mu eni ohia eni yedie ani nyina aka ho bi because abrabo na ayebo no niema mieru so obenya sika abedie defo ana be ohia ni ana ho kire ana benya oso no kakra to bibidie sadem de te yi sa na tie na ene ye ba be hwe en ho kire bebraba ewiase ni Ghana ha se nyina ba bibia e ka obi esusu a ho kire no na sa niema we ye nsem a ote a aya na enwanwa obi susa ne ho kire no obi so ani age obi so di yie pa na aho kire ba nipa so anase obi beye ohiani anase ontumi nya sika no efri nipa na brabo anase efri obronsam minim so yo Kristo ni anase bia wo ye believer uji sunsun ne mede uji nyamedi sa ne ma yekosi ni nyina efri obronsam ana ye nipa no ya brabo bia ye mo ni yie enu nti na ma obi tumi kire no ana obi ntumi eye odefo na ma to nsa fra mia me papa osofo pani Prophet Nicholas Kumchacha our founder at the Heaven's Gate Ministry ano ne ono na me ne ba betwetwe nkomo no na enye ono nko ana oba ye oni mia kasa menu amade nyina Patrick Osefosu ai ono nso ye social analyst ono nso ka ho bi na ne ba betwetwe nkomo e wo fie ha ne nsema na Ghana fom de ahyema no a ye ba be pensin mu no mayi ya no me pam chop ni inform me majo ma kwa ba nsem nketenkete dwumadi so yo Unia ba. Alawase. Ala kum chacha. We de dwumadi wie ya ye fia dum se ye koda nkyerabo ase. O se ko bom pa ye. Se wo nkwa me ame na obekọ. Medi wanim. Ade asa. Ade chen no pa ye bekọ. Udi kan na maba. Se ye ko all night. Na me si di kan na me mbra. You my boss ako. Ai, kamia me de bako. Yes. Okay. Yeah, okay. Osofo we nyame ni pa de na me the best start every ho. Se ye hwe ni pasitena mu ye die ni ahokere. Efri obronsam anase efri ni padua ye nipa no ene de saa ohaw no eba ye so. Meda wase na mechia wahwefo na my police for you know I sister you and I obin more Kaswa Council 2 boot police station there or no in Nsem nyame shraw DK aluminium plus nyame shraw no ntonko me nua ba ohema afonfe ohun so ayefe Ampa. Ohia nyame empese ne ma bedi ohia na emom nyame pese ne ma edi yie efisa wo kan tai John 1:2 a o se me dofo me yimpa ye ma o se ade nyina mu no ensi mu yie enti wo nyame ne pe ene se ebesi ye yie na ye ho enkyere ye na bra ko se ne so bi ma me Di masam ne se ohia ni yedie enipa ye wasasi so na nyame di abasasi so efri obronsam ene mu obi tumi ehia no na obi di yi ana se fi yan nipadua no ye adasa no ye na wabrabo yesu ana abrabo bi ayebo ene ma ye ho kire yen ana se efri obronsam meda wase edu ba bi a yesu ni ye ban no eka ho ebi se onipa bi wo no ma wo ye adwuma ebi a oye no bosome ebi a na etu aka be 2000 old currency 20 million na 20 million na ye di tua wo bosome no opema wom abrantie bi owo a ni sisimu ye ne dachi akokono kura enfa na ho opema wom ori jot wom wi wom o chese eniyama bebre ne wo say 20 million and 2000 eti ne bosome ni besono na metumi akase be ye 1 million and 100 Ghana na woni bi mpo a wo de beto bank
na edu de den a watumi de atwitwa wo ho ene ade eti ya na edu ba bi a Yesu ene ye ban no eno so ma yetumi kɔ ahokyerem ene ahohiahia bi mu a ense se yetumi ekom ebi se obi owa sɛ de medical aka no ɔwɔyele ne mprafo maako be ye mensa ne mprafo mienu ana mensa ɛka ne yele ho eti abeye den pa na utumu se adwuma wo ye ne ska ye de ma na abeye den ne ska no wobetumi nyenye bi ato na bi si a sabe wo de beye eti no enye nyame pɛ sɛ wo ho bɛkyerɛw ɛna enye nyame pɛ sɛ wo bedi hia na mmom edu ba bi a wo awusu ɛne wo ban ɛne abrabɔ a wo bɔ no etumi di wo hia ɛne ahokyerɛ ɛba wo abrabɔ so ntenye ni nyina ne free obronsam o sɛ adebɔne bi ade hyɛ bronsam because John 10:10 Bible sɛ bronsam wo bewia ne wakum na wasɛe eti adeɛ bi a yɛ bɔne wo wiase bia no yɛ de hyɛ bronsam adeɛ Yesu mu bia yɛ de hyɛ bronsam adeɛ yɛ han bia yɛ de ma Kristo ɛne Nyankopɔn eti adeɛ yɛ bɔne bia la no ɛyɛ bronsam ɛne yɛ de hyɛ no eti bronsam no ɔde kowura esum ni mu a na abrabɔ na wo bɛbɔ no ɛno tumi de ahokyerɛ ɛne wo hia ɛba wo abrabɔ so eti mi ne aba onyame de yɛ ɛnya ne pɛ sɛ ne ma besum ɛnya ne pɛ sɛ ne ma yɛ ho bɛkyerɛ yɛn na ohia atadeɛ na ɛhyɛ yɛn David on sɛ David kora kan wɔ kyerɛsɛm no sɛ ma yɛ abɔfra ne mo ma afi ma bɔ akɔkora Psalm 37:25 me hu oni patre ni a onyame apɔ na wore gete no ana sefo sɛsadeɛ da etu onyame pɛn sɛ ebesi yie ne mo wabrabɔ a wo bɔ no ebetumi di ohia ene ahokyere abrawo so for me that say me nua Patrick me nua ba why social analysis dey also can be that's right if you nipa no anase se dey osofo echeche mu me nua ba dey kan no me so me da wase na me so me fa akwanya we so sa na me so machi yatiefo na me ka kire me wife say won hwe me into so me fa akwanya we so me wife dey or say for so blessing okay into me manajo okay na said ya mini panyin aka osofo aka no ama me ho adwiri me pa nanka minim se o be ka se abrabo a yewo mu no onipa se hia wa na ye obronsam nka no de medi hu ya kakra efi se eno na ya asem bi ato sesi ya nipa pi ya sofo o ma na didem e wo ya brabo mu ama nipa agye di se nipa ehia wa na ye obronsam if you say onyame aka say ye the head na ye the tail onyame aka say ono osoro nhira na mba ye de ben odefo enti saa no oni kwan say onipa wudi hia ehia wa na ye obronsam enti mpaebo na ye den ehia enti say osofo pa hia ende na wangira na sofo a aka anamu anka se de a omoka didi no na wagye atum say onyame mpe se onipa bedi hia de nanso so nipa yakwan etim de hia braya na ese waka ne yie no kore enye obronsam na ma ye hia ye obronsam de kura mpo no ansa na mekasa yie no ne ndwuma bi kura ho a eya na sika bata ho obronsam akwan biti se asisie bitim sisi nipa no waye den wayeye enyante se obi edi sika duro pen obi tim di sika duro no waye den wayeye into obronsam akura mpo no na kwan kura no kura enye dia edi hia braye na nipa ya brabo ya ade ba ko edi kan pa se be hia wa efiri wana montuo ba ko no efiri usuban se de osofu kan ye no ba ko no na mmire bi susu wo ho a nipa binom akwanya horo a obenya na se wonya no ene nso so etima nipa no oye odefo ana se ehia no na said also for kan na abrabọ no edi kan wa ade nyina mu tro wo de ye adwuma unyeye onyame boye no oba asasi se wo de niam adua ho se ye mfa so na ye nidi nti ofiri ono an nyansan mu hu se ba bi biara obetena bia no ade a ubedi na asiwiye no o de ahye ho nti mpaebo no nyina achi no na hu hia se utu anamon na utu anamon a ubehu dia o de ahye ho se ha na yese wudidi na ubedidi nti enye obronsam
said ya binu ya sunyamia na yeka se awurade na adan me nko adan me kwa sorry me tua me tight me ye de se me yo biara nanso so ahia me aka de ba ko ene se unya ntu sika ho de ben anamon subampa ye de pesika umfanto ho ena bi wo ho akwanya bi no enso so ekotia o basa ehia wana wo enye brunsam. Okay. Na ye to me eka se wo de meba wo ho be bisa se mi wo sofo wo nkasa ye ya na se ye di nkomo ya yanhwe wo ye sofo de na me fi ho yanhwe te se sorry mu no ye members na eba no because obi won mo ba na won se bia ye bompa ye ma no kwana kodi yie kwana konya sika kwan be so na obekwa konya sika wo ye osofo yi minim se bia wo ye bia na unya bi ana unua masofo ni bi ye bi ne de oyo egu so kwana kodi yie time bia wo sen ko de kopa adwuma eye no na de tia sorry dem ko pray for me or come paibo na sofo de anointing oil egu ne so say obronsam na ema unya sika esisi da me kon sorry ni bi minim sa ne etie enti ade enti na masofo no tumi kire members ne sa abra tesi anso komo na me ate ase se eye ya bra ba ye moni yie ene timdi ohia ebre un se mini aba bibia nyame bebem no abrabo no bibia nyame bebem no eno ene manipa unshira on se tumeka so un se Proverbs 10:22 say onyame nshira ene mo nipa ye defo eno ewo ho se Bible ka so onyame nshira ne nipa ye odefo a prophet kum chacha meti wei se onyame nshira no etome so a atade we me na me ton sa atade we na me business na me ton a sa atade we no ebema ayo odefo my odefo so anamon de yesese wutu so that say because Bible kura mpo bi oye kwadofo a wotewo na da bia bebo be no nsia no nso no de mpaso no twini mu obi tumi twini mu sa atesa bi opramle wodawo so that say onyame mpe kwadofo eti Bible say Proverbs 6 say okwadofo kura wa tati yenchen na kwhwe na kwan eti no obayi adwuma na wasre wonyame nhyira e dia ba adwuma ne so because se wonyame nhyira nso ni adwuma a wo ye so a eno nso enkonanim da miminim obi ti wiase mini aba e wiase a wote ya no sabe enam so onyankopon nhyira e wo nipa no so nti no oton to sikura no aye nhyira obi owa oton ensuo kura no aye nhyira obi owa obi owa oton nsuo kura no aye nhyira obi owa sabe koko kura oton a na waye nhyira by say okasa wanso de wope bobra anyame nka ho a ube gold kura aton a beboka wow mimi obi a waton koko keke ba waye yie e de ne manyina akogu abrochele obi nso ti wi aso ton gold kura mpo beboka so ada say ana obi won so a na brabo a wo bo no obo abrabo bone ena no me yenso asen di nachi se nipa no so no wodi super guru fa ne hunyina ade no koto Bank of Ghana kwanse kura ntale no kwanse kura entale no so ada say etu onyame nhyira no ena mani pae defo na mom onyame nhyira no presi ya be ye adwuma so ada say eti media mimi hu say empire body obi ko empire boy ya de pa eye good so oni pa be ko empire bo na mom untumi nkasa me prophet kum chacha me wo we ene me ye empire bo e wo masole so ada say kwasi adanyame ya adoma ya be ye esom kase entumi ma say edwoada ye ko empire bo entumi ma say banada ye ko bo mpaye entumi ma say wuku ada ye ko bo mpaye ya wada ye ko bo mpaye fi ada ye ko bo mpaye no saa kosi edwoada nyame kore mpa ne saa na mom efri dwoada ekodu ne dwoada no wiki no ubetumi di beye da mienu ana da baako e de akwa ko bo mpaye
ene wonyame yedi nkomo enye da nyina na fa kobọ mpae wonyame kore mpene saa so I say because ensa enye adwuma no Bible say ma enidi ensa ye adwuma no enedidi etu bọ mpae no kakra na wakoye adwuma kakra ukoye adwuma kakra na wabebọ mpae kakra yenhwe yenu yanom sebe yenu yanom kremufuo edu tama esoso akofre nyame a na akofre edu tama esose obeye ni business ya na wabebie na wabeye ni business etimi prophet kum chacha yes eno wo ho se won tu sa na mo na nda setem bia so ye wadwen se bia ejuada ebrada ukuada ni nyina no empire boy ye good ya bompire we ho pa empire boy ye good nemom o bompire no na wutu anamo na wanyankopon so eto ni bosuo eni ni nhira edi good ye wo ye so osofo me da se Ghana for na nsem kitinkiti dwumade enu ani guso a wo hwe na me kobekọ ahomije maba na me ba me bie ma homa no na wafre na wo adwenkyira na wasembisa e de abrempanifo am ne mo fie twetwe nkomo yi na dwumade ahoma no namba me bedi dwuma no e 0302211698 anasa 99 na me WhatsApp line nso 0266555227 0266555227 ubetumi follow yen e Instagram ohima efiamansa and Facebook so ye ohima efiamansa na mi twa me ho aba na me ba matwa dwumadi nso enyi wa fide ni mfiri ha Wewa kwa bebe mba nsankiti dwumadi nso na ene me ne me papa sofu pani Nicholas Prophet Nicholas kum chacha enka mi din no bo no amuni ya enka asamu ya fama no ani mi ave ma Patrick Oseifosu ena me omo twetwe nkomo no na dwumadi omo masa ya semi dwumadi ebro Joy Industries omno me Joy Daddy Bitters Joy Twedie Ginger Joy Twedie Bitters Joy Lime Cordial Joy Soap and Ointment na Joy Daddy Bitters na say Joy Industries o show metra kwan omo akwadum between Suhum and Kuforidia e na Joy Industries omo butuo na ensapapa ye di enubuna e na aye ye den hahama e na aye de na say ukọ Joy asue ya eno na ubenya bi ato ensa de enom na nigye abrem ye nom na rehobem na so say wo nom nsa de a na nom sapapa ensa wo nom na wonkokonya kidney ana say liver problem eno nti ne kan for Joy Daddy Bitters ana say Joy Twedie Ginger ensa Ghana nsa no yesa dade akakaduro ya akakaduro yo ene de aye ensa na wa bigu ketere so na fa omni mu a ena bo say nyame yodo ekoyie pa enti no say won try bi da ene me kan for e de amam na KNG for so boye chidom pa yi ene omnom de time ba Mr. Abedwa so ene etu malaria se e de amaye kama uyi obi na se wanu matu ntumi ni dia wo de ekopɛ time he ba Mr. ni bi na no matere ba akopɛ na wa be fa bo amwo say yes aduane ede na mi friend na me ko champion for aso ye ene ntina ho ema oba na be ma ye mfa awo entwa wompoa be ma wuntumi nkokwa aso ye be ma wu tadua mu nye dene champion sebra na no mo onuru a se omo de kan wa be say yes wo ye be ma emu na wo sora no pa ya frɛ wo miwura esan se na na dwunu tumi rewura ba bia kona ba bia ema bibia ye kama bra champions ye mo mienu e wo Ghana ha Kumase omo Asafunio Plan Station and enkran so omo Tantra Hill champion sebra na wo ba se wunsuo kra na asa na se agene a ombebo amene wonso yetimi afro daddy anasa oba nso a ya afro mommy na eno ho asem no na dwumadie wo hwe miti fefefia na hair center ai omo no me miti ma me hair center e wo East Legon omo ben ANC shopping mall no Matari Salinas Clothing no Ashoma Estate oni police station e din hwe ni mu na me makeup here Elegance House of Beauty ono so West Legon ai makeup papa de opa na ye Elegance omna ombesesiu kama me da ase minia Patrick minia ba memra so na wo kasa no ka se abrabo a ni pantimi moni ye ena de ye kwa ho kirem ana se edi ohia ba ye so abrabo papa no ebi ni de na abrabo boni ani pa ye bo a edi ohia ba na ebi ni de wo betumi a kire mu ka minia ba me da wase metuma kire mu se dia metu din se enye obronsam na de hia Brian se dia menua sofo so kan ye no na mo ya brabo ye ade potin pa se wo hwani yi a wo bede wo ho
sɛ wanhwɛ ne yie nso so a ehia bɛyɛ dɛn ebehia wo ɔsɔfo ka kakra na deɛ mede bɛka ho ne sɛ nipa bi wɔ hɔ a makan book bi ɔsi the rules of wealth ɔka nsɛm no nyinaa deɛ ɔka ne sɛ some people bi wɔ hɔ a they are too lazy to be rich ɔmo yɛ niha titiri nipa kuo bi no wɔ hɔ a ɔmo na ɛyɛ ɔmo adwuma ɛnyɛ aban adwuma na ɔmo yɛ nti obi nhyɛ ɔmo so wasua adwuma deɛ nanso so ɔmpɛ sɛ adwuma koraa ɔyɛ tɛn bia n'ani aha nti obisa na ɔsɛ adwuma yɛ dɛn adwuma nni hɔ hia bɛhia wo bi nso so wɔ hɔ a ɔmfa nnɔkorɛ ɛnyɛ adwuma tɛn bia connection anua medamo manya nipa bi wode w'adwuma ɔka akɔma bi a memfa no sɛ mechanics sɛ ɔnhwɛ ma wo no part na asɛ na watu apolish foforɔ na ɔde ahyɛ mu medam sɛ obɛtua medam sɛ at times yɛ na adwene sɛ yɛnko na yɛ smart nipa foforɔ na waka no deɛ ɔnim market nanso so deɛ wayɛ no obɛhu na ohu a o customers ɔha ne bɛfiri wo nsɛm nti suban bi te sɛ nipa a wode torɔ yɛ adwuma ɛbɛma yɛ dɛn ahia wo ɛna sɛdeɛ ɔsɔfo kaayɛ no so no obi wɔ hɔ a sɛ sika ɛba ne nsɛm a na nabrabɔ so yɛ dɛn ɛsesa sika ahantan sika nya nyini ne nsɛm no deɛ ɔne ne wife na ɔmo te akonnwa mu ɔmo hwɛ Adom TV na sika ba ne nsɛm no deɛ ɔpon a onya no fie o mekɔkyɛke wei ɔte baabi afei na ɔware foforɔ bi wɔ hɔ a onim sika kura book ya meka ho asɛmi waka sɛ you shouldn't spend before you earn it eni kwan sɛ wodi o sika ansa na sika na yɛ dɛn aba wo nsɛm capital kakra na wanya wodi di dwa no afei na wasate a ofiri nneɛma nti posome ne bɛkɔ awie na ɔbɛhwɛ ne mfasoɔ no na nneɛma a wafiri koraa no ɛkyɛn ne mfasoɔ ɛna bi nso so ɔmo n'ani nkɔ n'adwuma ho efi sɛ adi dɛm ɛwɔ yɛ adwene mu bi wɔ hɔ a wobɛkɔ ne shop na oni hɔ ɔkɔ asɔre menkasa asɔre nyɛ na ɔsɛnkafo koraa ka sɛ bibi biara yɛ de bɛn ɛwɔ ne mmerɛ sɛ de ɔsɔfo kaayɛ no mpaebɔ yɛ nge n'akyire na yɛbɔ mpaeɛ no wie a ɛsɛ ehu sɛ anamuntu bi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ yɛtua yɛ tight wie a ehu sɛ yɛtu anamɔm na tight na yɛtua yɛ no onyankopɔn afa so yɛ dɛn ahyira yɛn nti ɛyɛ adeɛ baako a ɛma nipa hia yɛ nipa di hia bi nso so wɔ hɔ a oni plan biara in life book no sɛ set goals and work for it nti one set goals biara wɔ abrabɔ mu sɛ adwuma a ɔyɛ no oni plans biara sɛ menam akwanya wei so ama m'adwuma mu ayɛ dɛn atrɛ daabi da binom tumi kɔ site na wahwehwɛ ne number agu hɔ meyɛ this and that wohia this and that call me onyanya obi da na nsɛm bisa nti wonya adwuma no ɛna sɛ wodidi nneɛma kakrakra akyi adwuma ni hɔ ho a na ɛbɛba hwehwɛ wo ɛnɛ nipa dɔɔso nti no adwuma no wo wote fie a yɛnyɛ dɛn yɛmmɛhwehwɛ wo nti subampa no na ɔkodie sɛ de ahoɔden bɛyɛ adwuma Usain Bolt wontu America wo hu ahoɔden zero a wode to America sɛ de yɛ adwuma a ebesi yɛn yie na ani ha de ɛmfa yɛn kɔ baabi a because musa sɛm wɔ no ɛna na me ba chance na so fo bɛka sa no ma bie ma homa no betumi afrɛ me de wa sɛm bisa na wa dwenhwɛ abrɛmpanifo am na mtwetwe nkɔmɔ ofia 0302 211698 anasa 99 0302 211698 anasa 99 frɛ me na ne mtwetwe nkɔmɔ na fo adwenhwɛ na wa sɛm bisa ebrɛm wa ne beyi wa no kama ɔsɔfo yɛ ntwa ɛma pɛnso no ɛma ehie nipa empna twen ɛma pɛ oh so bema bi wɔ wa ne mpranfo borofo okay so ada say ɛne pizza baako nso ɛtɔ cement okay pizza baako ɛne cement bag baako oh ni nyinaa yɛ pɛ ɛne mɛma yi brɛ edu obi wɔ wa ede pizza awotɔ no okay so ada say pizza awotɔ no sɛ badesta mo sɛ watɔ asase ɛna cement gu so a ka badesta mo nti obi fie ɛno nso etumi menipa ehiawo ɛnɛ ɛma na aba no nso no sabio bebre kuta adwen kɛseɛ oyɛ ya mobile money mobile bra ya na wa sɛn ne me mobile money why me onse no den mobile money o ma me tie kurase asafo
Okay, twaso. Umami te krasi. Umami te krasi. Mobile money kura unye ebi ma umami da. Yeah. A week why your mobile money ya. Utimi kojina ona maame na bisa da no de na mensa ni ana foforo. Eti o abrabo bi owo nipa bo a emma ohia be chechero. Okay. Eti upon wadwuma kofie, ufrifie kwa asole, ufra asole brefie, ufrifie kwa adwuma, ufra adwuma kofie, ufrifie kwa asole, ufra asole brefie, obo bra sei nyame ebeto ni hira e de egu so amawa yiye. Hello. Hello. Nana Kwame frefren fa. Frefren Kumasi. Okay, o se kron fo on to say. Nyame ado bia ho na mpacho mozo e. Nyankopon de achaye. Wa adwen cha no asem bisa ne say. Me kum chacha no surprise me. Yes. Was surprise me pa. But all the time me tie no comments on Facebook ni ade ba na de nsem wa kana ne no on ten fa do deep. Yeah. So phobia wa kana correct. Ne bona baso. Te fa don ko sa. That's you. Nana Kwame that's hello Asari. Yeah. Asari frefren fa. But frefren kaso. Ai fa. Kaso amanfum. Okay. Asari wa dwen cha no asem bisa ne say. But masem bisa ne say nyame tumi wo ho. But me frefren kaso amanfum. Yetio. Oh. But masem bisa ne say nyame tumi wo ho. Na obonsam tumi so wo ho. Yeah. Obi wo no ma okwa asole pa. But obi wo no ma okwa asole pa. But obon Asari u tie ohun o TV ne so enti sa na be extra u free bi na. Hello, Dada Eric. Okay, Dada Eric enti me nyina so. Osofu ye nto aso. Enti mini aba ye wo abrabo bi owo no ma nipa wo bo a wa na wo frɛ ohia no so ade ase e de ama wo ho so ade ase aha enti no wo bo bra no wo Kristom etoto wa kwan wo nyamem adi nyamsuro nante a wo ye adwuma na bosome unya 1000 Ghana kora na enso. Oh. Okay, so for so bodu mama me. Hello, am I Ghana? Hello, Mangana Mpuntu eke Kofi Ghana. Mama. Okay, Kofi Ghana. Me da se. Well, 24 no more here, beja for. Amen. Mangana Mpuntu, the me can say eye yenia osofo papa kumtata. Na me ka de bia nyame ahira na papa. Na matone ka say tupen. After near friend Nicolas or say me boa medina dam so still enti abi hu na ne ho efe nyame gusu hira no Amen. ya won kai ni nua Kofi Ghana no mo mpaye ema ono so nyame hira no pacho de mo kan nyina wo eti program stay no ya na ye pese beta akoso na ye mranti aye ba na yeso ye tie bi ye timi dia boy bra mo ni nyame nya adwuma. Okay, yeah that's it. Okay, hello Alaji. Hello. Alaji frefren fa. Pacho me frefren Kumasi. Alaji ma ne so kakra ma me wa na aye be ma onyo ba. Pacho me frefren Kumasi. Okay, mo anon kwe. Oh, pacho me ni aje mo program no. Yeah that's it. Me afena yensi estiso aja e bobra e kakra. Na de women say program we me ni aje ho. Ni aje program ne ho pa. Okay. To monkwam na monko so enye program na ya ye ben so na. You Alaji, yeah that's it. Hello Steve. Hello. Steve, me waju mo akwa ba nsem kitenkete so frefren fa. Frefren kaso la bela kam. Okay, kaso afon te sana dwi. Aya me adum obi ahwe na mo so e. Okay, nyame de a chen. Steve waju ntra no asem bisa ne sen. Dese obo ko asoro pa obom pa de bia so na odi hia enu so e. Okay. Osofu be you are no why? Okay, me nua ke edu. Gas oven papa kuma se na me do adure. Ke edu mi te on ka che. Oba hema papa bia ho fe. Awon fe na ye mo. Se oko otu kwan ba ye no nse.
One for blog ne bi amre mu Kumasi. Me pa cho wo de e fridge mu aya abeje. Mu anonko. Matias yes oba hema. Ya na wacha mpa kum chacha mama. Ka den se oba Kumasi a. Ya on hwehwe me de bia me cancel oba Kumasi a na okogya me. Ate. Papa me tia o ye pa. Na papa ye ho anhira mo mienu nyina no mo me ye di nkomo kama pa ye ni aso. Na me de kakra me ka number pa ka me bi se Sabio, Odia Katua 1,000 Ghana cedis. Ono, Yerenso nete. Pasa confirm Panabay Miensa. As 1,000 Ghana cedis, some pressure na wa pediama on whom. And no, now, Juma, now, Quaco, we are Jumanisi Kamiachi Wabu. Nay, I show me ye would be. Into your mean for pressure and 3 of Mososa. And that entertain some paiba walking here, because Yadam Paya, Joada Yawadeshi, Aday. So ba ko penance na we musika deko enti be wi asa at the end of the month na wo so na gu on ti bibi ho a yen ni ankasa yen steady ma ye ho na enti me mo enti ma me ye ho a on hira mo pa o sha onso ye da se wa kasa yo me family last caller Mustafa. Hello, Good evening. Good evening, Mustafa. Free fa Pacho kasa free Pukwasi. Okay, Mustafa mo onso de nkwe Pacho ya osofokum chacha o ye krum ni o free atimapeja. Okay, I send Nicolas o se minimum pa no pa wakasa me amani ajino ho. Tika ke se Mustafa free atimapeja mi chano pa. se de o kan nyina ya misra okay, and say na homa no article enti mame ahofe on say won wa afre nyina no nyame hira won obia kasa e kama so eye enkyerɛkyerɛ ye futuo hwɛ obi wo no mo a ede bia mi nua ba wo hema me prophet kum chacha me say obi wo ho a ede bia otumi num zigalate 20 Ghana 20 Ghana bosome eye 6 million ana me boa no kra bosome ye 6 million o eti bosumi bia wo hune no so ye mienu ye chem a aha 3 million aha 3 million so ade ase sure bosumi bia wo kwa wisie nam ne hune mu to se emefo hia no sie nhia no so ade ase abrabo a wo bono wo ho ma do so dodo so wo ho ma no e do so dodo Solomon kura wo wale 700 First Kings 11:3 and pray for 300 a year 1,000. Solomon kurebe wo no Proverbs 31:2 was Adam me ba Adam ye fono ba Adam me boshe ba menfo wa ho de mo ba so they say wo ho ma do so e ma na aba no so na ne ebi chintontom yo ba no mo hu moja so they say obi ono ma ye wo ba bi o wa wo de otoni mokuma no ne mpaboa e na wo de oye ni ti okay oba bi o wa ne mprefo mako be 7 boso me so a wagi susu oba bi o wo ni adwuma o edu anopa ne wi a bag sen ko ho ati se obi asabi wakwagi di susu e wo mokola business and ode ye obi mpre 7 wo yusu nyansa so ade say won krashe nso da obro nsama ma no red card and ode ni yes adwuma no eti asese ye me ma no ye ni da ho na bomodin aboboani etoto ne ma bi because say we hear adwuma na boso me ye ma 2000 old currency 20 million na o yele na wo ma mienu a wo betumi de be 3 million and 4 million kura to invested. Thank you aya be 5 years wo betumi anya asase but share obi o wa wuti obi edem eden ya wuti mu wuti say enchansi nyina tutu tokuro so ade ase ensuo mu na najo a na abu afu nyankopon ensu sika wodi ari draw to pa enyi skaketo ska wodi pema no enyi skaketo thank you o ma me kura tie kura so o nhwe no emu credit akese edimi prophet kum chacha de ya futu a ye de ma no se wo fa ebeboa yo minua Patrick we final we dia some na be kan de Ghana for unua ma emo mo hwe omom do bibia hye obronsam ka bibi fadwe omo kwa ma me da wase fra nipa fre bebrebe ni nyina na omo bo kum chacha abaso because omunim say nka osofo de oba be kan say
mpaebɔ no nko a nanso so wakasa sɛ dia me ba ha sɛ me bɛkasa nti watwa masa nso tia na de ayɛ ka ho ne sɛ mpaebɔ no ɛma yɛ ntungu sɛ ɛnyɛ na mmom nyame nhyira no hia anamontuo sɛ etu anamon yɛ mmɔmɔden sɛ yɛabra bɔ mu no yɛbɛtumi atu anamon a ɛde daakye iyeyo bɛbra yɛn nipa bi no wɔ hɔ a ɔmabra bɔ mu no quick money ohia de a ɛkyena nko a ne nsa bɛka so otumi de si obi na kyena ne nsa ka sika a ɛyɛ kyɛn sɛ daakye wobɛdidi a yɛ den atoa so saa anamontuo no ɔyɛ sɛ yɛgyae na yɛfa anamontuo a ɛbɛboa ma da biara no yɛn nsa yɛ den akɔya no ahohwibra ɔyɛ sɛ yɛ den yɛtumi gyae na ɛba saa deɛ a ɛbɛma onyankopɔn nhyira no a wɔde adom yɛ no awie pɛyɛ wɔ yɛabrabɔ mu ɔse quick money ɛho hia bible no so wokɔ mu a ɔbɛkyerɛ wo because saa kwan no nyinaa no fa yɛ toro akwan ɛna nipa bi wɔ so a ɔte nanamontuo ɛyɛ nyaa watu akɔtena new site onipa biara nyɛ business hɔ wosi w'aborɔsan na wie ansa na wadwen business wonim sɛ nka na woyɛ business yɛ anka ɛbɛboa ma wasi aborɔsan no koraa ntɛm nipa bi no hɔ a ɛnim decision bia wobisa no sɛ wokura sika sɛ mpɛ sɛ sika wei mede ma wo invest deɛ bɛ na apɛ sɛ wode yɛ anhwɛ ɔde bosome na ɛbɛdwen ho because ɔnam hɔ no ɔne nam hɔ kɔ a wɔne bibi biara yɛ dɛn esi n'ani so yɛmfa bibi nsi yɛni so na yɛntu ho anamɔ Patrick medasi ɔsɔfo kumchacha final word kora deɛ mɛka twa toa no sɛ ɔman biara wɔ deɛ yɛyɛ wɔ mu a yɛde nye nhyira wokɔ Jamaica obi yɛ no ɔnom ɔtɔn afe wɔ hɔ ɛyɛ bɛ no mabuo because obi ayɛ rasta wokɔ Jamaica na akɔtɔn afe wɔ ɔnom a obi abɛka sɛ ɔwɔ mental problem enti hwɛ w'abrabɔ yie na mmoa wo deɛ prophet kumchacha mɛka atwa toɔ no nyankopɔn nhyira wo ne kurom akyema padwafoɔ hwɛ me mmɔ nyame nhyira wo God bless you ɔsɔfo kumchacha medase na dwumadie wɔn mo so yɛase joy industry sɛ mdi ka yɛ no ayɛ ɔmo no joy daddy bitters joy twɛdeɛ ginger ɛno na abadwa so ɛma ne mɛma nyinaa yɛnom na yɛnom no sɛ sɛ ma ne ma mɛma ne sisi ebiem sɛ mu pɛ wobu ano no nso abu na ɛsɛ mpa no so ayɛ dɛdɛɛdɛ baabi a ɛhyehyehye sɛ deɛ ɔhwɛ ma yɛ soko yɛ ɔhema ma yɛ fɛfɛɛfɛ yɛ na yɛ joy ointment ɛno na mesra ɛno na mde mbibia ɛno na mde siesie ahemfie hɔ enti wa wobɛhwehwɛ abɛhu sɛ baabi a ɛɛdɛ enti sɛ ɔyɛ ɔba ɛnɛ ma ode poa ɛmɛgye wo fie ahemfie hɔ ɛmɔ so joy ointment sɛ yɛasesa konko no enti sɛ wohu bi foforɔ a kyɛ sɛ ɛyɛ no a ɛma no ɛnyɛ ɔnwanwa dada no nso bi da so wɔ dwa so enti sei na sei ayɛ no yɛahyɛ no ataade foforɔ but the woman the value is the same aduro na the woman me am di juma je hu cham bi ohima afia mansa na na me nua Patrick Osefosu oye social analyst ofri ono no ne me betotwen enkomo ofia anim say na nye ono nko an oba one me ami papa Prophet Nicholas Kumchacha ono so Osofo Pania Osei Kumchacha do na idea di ni Kumchacha ono so founder ono that Heaven Gate Ministry ano pacho wasoro ni wefa me o malam last stop ai me a me smith na dwom edi dwumadi ebre o me je medwa me din de ohima afia mansa ohima papa bi a me fi asante achem ai adeche na se enyame de chen ya na ese me da wi bia se me da wasesa o je mre na hwe ye mo ene hwe yakram adom dum ya da se ne ye be sai